Seth Osei deceives Safo Gyamfi and Kotoko, dribbles Hearts of Oak and ready to sign for Simba in Tanzania. Kotoko supporters angry with him for telling some people he simply don't want to play in Ghana football again. Na ade na ɔde Safo din na bɛsɛ Safo de mɛka sɛ ne player ne guy baako bi a mo bɔ. Ɛkyerɛ wɔde ne ho fɔre mu. Saa. Ee, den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 . Safo. Dendendenden sɛ du baabi no sɛ wɔwie deɛ ɔde ne fi France baeɛ no na ɔde na ɛsɛ alex campaign mo de no ka kɔto ho. Safo anim sɛ sɛtɔ sɛ deɛ nso so sɛ Deɛ ne mu woamfa ma wo ho anyi mu a, ɛnyɛ yie, nti ɔsan nso de ne ho bɛgye. Nti ɛdu baabi na mmiɛnsa no nyinaa no, Safo ka ho na ɔmo drive. Ba hɔ deceive sɛ mo so wɔkɔ Akra aba na den na ama ne. Oh, sɛ wɔntu yɛ koraa Tanzania deɛ, sɛ wɔntumi ntu anɔpa na wɔn flight nte sɛ, but ɛnɛ Seth Osei may fly to Tanzania. Ah, Seth Osei. Ayi, ɛnɛ. Seth Osei. Ɛnɛ Seth Osei. Mo ka so wɔkɔ Nkran aba no na. Sɛ wɔn sɛ kyerɛ yi, wɔn ka kyerɛ sɛ, nti ɛnɛ mi frɛ mi nipa na ɔka wɔn a wɔyɛ deal no ho no, ebisa no sɛ Seth Osei, how far? Wɔsɛ masa gyabe kɔ ayie afa ne tirim ama wɔyɛ ne ho hwee enye yie. Ah. Ase Seth wɔn Osei. papa, wɔn twa ticket. Kɔtɔkɔ bought a ticket a anɔpɛ yi nka first flight. Ɛde ne bɛ Kumasi. Seth Osei de bɛ Kumasi. Na wabɛsan. Ayi, but Seth Osei has bought a ticket to Tanzania, nti Kɔtɔkɔ Hey. ticket na enim deɛ ɔde bɛyɛ. Wode ɔfa dum gya, ɔfa dum ebi so anɔpɛ yi. Atiegu ɔfa dum so dendendenden, atiegu ɔfa dum so ama anɔpɛ yi wokɔ Kɔtɔkɔfoɔ ne hɔ nom a, obia ne hɔ a ne ho tɔ no. Wɔse ɔmpɛ sɛ ɔbɔ Ghana bɔɔl no bi. Ɔse Ghana bɔɔl nana afono no, ɔmpɛ sɛ ɔbɛbɔ bio. Waka kyerɛ nkɔfoɔ bi no sɛ nyɛ sɛ ebi akɔtɔkɔ no ɔmpɛ sɛ ɔbɛbɔ ba Ghana bɔɔl naa no a yɛfrɛ no Ghana football no afono no. Wɔyaa no, ɔyɛ sɛ ɔbɛbɔ a na biribi ate si ne so na ayɛ sɛ kyerɛ maame nkɔ, kyerɛ maame Na nkɔ. Ne wɔ push omu nyina na onim sɛ biribi saa wɔ hɔ. Sɛ du baabi a na ɔyɛ n'adwene sɛ nka ɔbɛbɔ ɔfa so, but Asante so delay ana? Nyɛ delay. Saa. Asante yɛ deɛ wɔn bɛtumi ayɛ biara saa na mɛfa no. Woyɛ sure? Wohu sɛ du baabi na coach na asɛ ne n'asɛm. Ɛhɛ sɛ hɔ so yɛ hɔ na asɛm na saa berɛ na ɔmo grapple no anka ɔbɛkɔ ɛɛ ɛɛ. Eti ɔfa Seth Osei, ɛɛ ɛɛ wa swerve, wa deceive, ɛna wa dribble, ɛna ɔde ne nyinaa akɔ. Swerve, deceive. Ɛna dribble nso so awa bɛ mu a. Hey! Ɛnso so ɛno nti no. O deɛ yɛba yɛbɛyɛ ho adwuma, yɛnkɔ yɛnim. Accra Hearts of Oak is the best club in Ghana. Is the only professional club with the best facilities. Wow! Asamoah Boateng screams. Ɔde wow no twa toɔ. Ɛnu kora de ɔde start, ɔde wow no na start. Wow. Wow! Wɔsi wɔn ho bi da. Quoting or paraphrasing? Oh, dabi, wɔfa quoting si wow si yɛtumi paraphrase. Ɛwɔ hɔ na mepɛ sɛ medi ka tie na nsa na. Ɔfa wɔsi wow, wɔwura po bi ma wɔsi what, ma bɔ football wɔ Ghana ha, ma kɔ baabi a o team bia ni hɔ a wɔwɔ facilities sɛ Hearts of Oak. Twɛn twɛn na mentie no why danger na kasa no. I think Ghana here, I don't know. So far, what I've seen, Hearts of Oak is the best club which has all the facilities that a professional club should have. I think Ghana here, I don't know. So far, what I've seen, Hearts of Oak is the best club which has all the facilities that a professional club should have. Bafo same na ntwa waa na waa na ama o. Me deɛ wow no wɔ mu. Wɔ wow no wɔ hɔ. Ɛɛ. Same ntwa, same wei deɛ, same mom na ntwa wow. Ebi ana safo mpɛ, same mpɛ, ebi ana same mpɛ hɔ no so. Ɛna ɔno nso maa lɛte ne sɛ meyi su hɔ no kama lɛte na kɔde bɛhyɛ. O de bɛ sɛ ɛ ɔsɛ ɛnu kura de yɛ asɛm no sɛ wɔn mu di a wow. When you are wowed by something, ohun sɛ ade bi yɛ wo nwanwa na asɛ ohun sɛ oyi ah kyale, sometimes wotumi sɛ o kɔ a wohyia girl bi aso wow. Ní o nie. Ɛ wo nie. Ɔna da ne ti no. Ɛn. Wow. Na ɔkɔ akɔyɛ medicals no. To wie yɛ ɔkɔ ɛyi hɔ no. Ɔkɔ kɔ na wakɔ ɛyi Pobiman na wakɔ secretariat hɔ na ɔmo akɔkyerɛ new one a ɛ spring up no na wie ne yɛde na akɔ World Trade Center. Wogyina hɔ sɛ wow, this is Accra Hearts of Oak. What facilities deɛ, Ghana ha deɛ, sunde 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 sunde, obi ani hɔ. Obi nturu fo sɛ aka park no sɛ so wahu nti. Doctor na wɔyɛ no ɛyi no Dr. medicals Press no. Pambo. Pambo no. Nti wei deɛ, wɔwie a yɛnte sɛ asɛm bi wɔ ne medicals ho sɛ na ne baabi sɛ ayɛ sei na ne baabi sɛ ayɛ sei. Hɔn adeɛ ne yɛbɛti. Oh, na sɛ na no nkɔfo yɛ medicals wie na asɛm akɔba hɔ. Yɛnkɔ anim wae. Benjamin Asare finally storms Pobiman, now set to sign 2 or 3 years, medical book already. Benjamin no, Olympics. Olympics goalkeeper no. Goalkeeper no. Ɛno a yɛhu no Pobiman. Saa. Ayɛ ɔkɔ ne nam hɔ nom, wankɔ training. Mo a wonya ne picture man? But na ɔne nam hɔ. Okay. A ɔkɔ hɔ no, oh, manya ne picture, but obi a na ɔwɔ hɔ. Ɔwɔ Pobiman bi adi adanseɛ sɛ ɛna ɔba hɔ nsɛnea. Nations for boys no kɔ ne nam hɔ a ehu wɔn sɛ ɔnam hɔ no, aha, ɔnam hɔ kɔ hɔ. Ankɔhyɛ obi wa na ankɔhwɛ training kɛkɛ. Na fo bi ma bɛ nyima sáré kɔ ekyi training aso yɛ ɔmo training akɔhwɛ bi ayɛ dɛ sɛ wo ne ɔmo ni twaka bi a, ɛyɛ nyinaa nso nim sɛ ɔne Hearts. Yɛwie season, adamfo bi ɛbɔ bɔ no, ɔkɔhwɛ bi, ɔkɔhwɛ bi. Ɔfa information kyerɛ sɛ ebi kura ɛnɛ na wayɛ ne medicals ebi a, because ɛnɛ about three players na ebi ɔmo bɛyɛ ɔmo medicals nnɛ sɛ biribi akɔ sɛ na Hearts ehwehwɛ no a, nti ebi a na ɔno nso so so ɛka ho bi na ɔfɛ tie. Kɔtɔkɔ will punish and teach Hearts of Oak bitter lessons come the Democracy Cup, Lord Samuel Opokuntu brags. So mɛdɛ. Ɔse ha Kɔtɔkɔ bɛtwe Hearts aso pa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  na Heartsfoɔ ebenu ɔmo sɛ ɔmo bɛka saa ntɔkwa no a ɔmo gye tum sɛ ɔmo no bɛsi akan no na Democracy Cup. Democracy Cup no, ɔse Kɔtɔkɔ bɛ teach Hearts lesson n sɛ. Asɛ meka baabi wɔ so ɔmo de ɔmo bɛ show for the third time o season. Aye, for the third time, ɔmo si for the n sɛ nsi da o sɛ in one season memabusa sɛ bia obi ɛwɔ foforɔ bi dia, but ɔmo mbusa ɔmo nyinaa no confirm sɛ one particular season, afe baako, season baako sɛ na Kɔtɔkɔ back to back abɔ Hearts baako, mmienu, mmiɛnsa, daabi. Ɔde wei toa so a. Na ɔde wei atoa so so ho ɛ ɛ ɔmo sɛ ntaa nsi sɛ bi esi kura bi a ntaa nya adeɛ taa si, but for wa ɔmo a ebusa mu nyinaa no, ɔmo si nsi da. Nti no ɛno nso so ɛyɛ deɛ Lord Opoku nti so de abɛtum na n sɛ ɔne Polo ɛna ɛpromote Martin sɛ na ɛda no wɔka yɛ no a ɔwɔ nkran a ɔmo promote. Nti Wednesday deɛ we have a match in our hands papapapa, ɔfa. Ɛ deɛ di anim ana sɛ deɛ bɛn na dabi ɔhwɛ? Wednesday ɛbɛyɛ yi. Deɛ bɛyɛ yi. Sɛ ɛnɛ yɛ sɛn? Ɛnɛ yɛ 13th. Ɛnɛ, ah, oh, okay, yes, deɛ di anim yɛ. Nti de Wednesday yɛ, nti Hey. kyena kɔsie 14th, dwoada 15th, benada 16th. Na Asante anya players 11 ɔmo bɔ bɔ deɛ. Ɔfa Asante bɛbɔ. Ɛwɔ bɔ bɔ. Sɛ ɔma wie Sudan fo mmienu no sɛ na ɛka ni players nine or 10. Na sɛ baako ayi no ma yɛ dependable defender no. So, but ɛyi wɔ ha yi deɛ, ɛyi Congo ni nso wɔ ha yi deɛ, obi bɛ hyɛ mu so ɔmo gu so ɔmo yɛ nkɔdu sɛ ebi kora ɛ Wednesday no na ebi abi abɛka ho so sɛ nyɛ sɛ ɔtɔ sɛ yi na de akɔba yi akɔba a, sɛ nka ɔno nso nkɔ start training ano no so ho ɛna akɔ akɔba. Nti ɔfa last one no nie: Ibrahim Sarifu Di Maria also dodge Kotoko, set to join Radio Voka in Kosovo. Ɔfa Sarifu adeɛ no ɛba na ɛkɔ, ɛba na ɛkɔ, ɛba na ɛkɔ. In fact, information a yɛ picking kyerɛ sɛ ebi kura ɔno kora so obetumi afi Ghana ha ɛnɛ yɛ yi na wa fly to Kosovo na yɛsɛ Radio Voka na ɛ convince no, agent Radi, na Radi si masa misu na mi nu nyina na wɔ Hearts of Oak hɔ o. Ghana bɔɔl no wobɛbɔ bɛbɔ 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 wahwɛ bɛdu bere a wobɛka sɛ wobɛba hanom no na ebi a ne mu ayɛ den ama wo. Ɛbɛyɛ a bra na bra na bɛgye €2,000 no na Hwan na ɛhwehwɛ no? Radio Voka ɛna watumi ayɛ convince aberanteɛ no so n sɛ 2,000 Nana club ne pɛ no. Oh, ɔsɛ ɔmo na ɔmo tɔ ticket ne visa ne adade nyinaa, ɔmo na ɔmo yɛ biribiara. Ɔna di ne ho nkɔmɔ kyerɛ wɔn ana? Ɔkɔ sɛ ɔno na ɛkɔ di ho nkɔmɔ na agent no nso ɛbɛɛ mu na ɔmo yɛ biribiara ne ade ade na ɔfa deal no deɛ ɛwɔ mu nie. Ɛhin fa ekuro bɛ Kosovo? Kosovo deɛ ɛwɔ mu nie: ɛyɛ 2,000 a month, €2,000, but no signing on fee, ɛna ɔno ara na ɛbɛtua ne dan ka, ɔno ara nso na ɛbɛtɔ n'aduane adi. Adeɛ de, the last time mo kan deɛ na ade no ɛte saa. ɛ ɛ ɛ deal a wɔde ma no. Club yɛ ni wa ɔhan dan ma player o, club yɛ ni ɔhan dan ma player o. Nti ɔmo sika no so na ɛnyɛ news bi a wei de €2,000. €2,000 o de bɛ Ghana cedi mu, ɛbɛyɛ ɛna bɛyɛ mɛ sɛ. Se aburokye ɔsan ɔna wie a ɔhan dan ma ɔnkɔtena wo o wọn na abɛtena Ɔfa wo Di fie Maria no no aba deɛ ɔyɛ ne wasɛ sɛ Manchester United ahan. Onyankɔfoɔ ma ɔmo boa na ɔmo convert into cedis na yɛ sɛ ɔspend spend spend a bosome Benya no kakra. Ahwɛ a bɛɛ bi a bɛɛ ɛ ɛ 150 million bi deɛ ɔde bɛto baabi na sɛ bosome bi a ɔtumi save 150 million asɛ ɔfo sɛ ɔde bɛkɔ n'anim na as against Kɔtɔkɔ na Kɔtɔkɔ deal no, for what I am told, ne nam 6,000 there about bosome so bahan wɔn sɛ Kɔtɔkɔ no ɛyɛ dan a ka winning bonuses ne other things na ka wɔn ntua dan nso so ka, ɛna Kɔtɔkɔ so ɛm sɛ anɔpa so ɛmɔ breakfast ne saa nɔɔma nɔɔma no. Nti na nka bi anka no nso bɛ ɛbɛ solve bi kakra deɛ, but ɔyɛ pros and cons no, ohun ni sɛ Kosovo no mom no bɛboa asen Ghana. Nti ɔno nso, for what we are hearing no, ebi a na anɔpa yi koraa na wapɛgye ne mu a na ɔkɔ ha ne sa. Ma mentie Lord of the Green Turf wie a na makɔ ɔsɛe hɔ na mede Zak atoa so na yɛabɛtoa so wɔ hɔ. Kɔtɔkɔ bɛhyɛ Hearts. Yɛkɔ three times yɛahyɛ wɔ two aka baako ne yɛn nso yɛhwɛ sɛ wɔn da bɛn na wɔn bɛtumi abɛyɛ saa record no bi against yɛn. Ɛno nti na Kɔtɔkɔ ani abere to players no. This time yɛnyɛ te sɛ last year no, yɛtɔ quality players. Player a ogyina park so a wohu sɛ no akoa wei deɛ and Nyame nkyɛe deɛ asan bɛhyia yɛne Hearts ɛwɔ Accra Sports Stadium. Accra Sports ɛyɛ Kɔtɔkɔ home o, nti no yɛreba no in the first place yɛde hu koraa to Hearts foɔ no so because wɔn nim sɛ Kɔtɔkɔ ba wɔn home nti I believe sɛ match wei me bɔ mpaeɛ, me advice Kɔtɔ supporters wɔn mmra in numbers ɛmmɛhwɛ the new recruitment players no a yɛde wɔn aba. Me ma wo scenario bi, me yɛ left footed ne yɛma me pass firi ha ba a, ɛwɔ sɛ mede left control na ebia mede right no move. Sɛ mede right no kɔ control a, wobɛhu sɛ ɛbɛ delay me kakra because me nan right no control yɛ no, left bɛsan asi hɔ ansa na right no asan afa bɔɔl no nti ɛdelay wo kakra and saa nneɛma wei nyinaa no ɛwɔ sɛ yɛ develop nkwadaa no tareɛ yɛ san kyekyere wɔn wɔ saa adeɛ no and wohu sɛ ɔ control bɔɔl no ɔpaase a wohu very clear ne Hearts foɔ deɛ wɔn nnue match wei deɛ yɛbɛ make sure sɛ yɛ bury Hearts and mpaeɛ na mebɔ Hearts foɔ record bi against Kɔtɔ which is 4-0 and sɛdeɛ Hearts foɔ wɔn ano aden no Kumasi koraa no kakra bi a ɛwɔ hɔ no wɔn gyina hɔ sɛ wɔn kasa a Awurade wɔn ano bɛbo and daa meka sɛ ɛwɔ sɛ Kɔtɔkɔ yɛ adeɛ bi even of late yɛn nsa kɔda Hearts foɔ so a na yɛgyaa wɔn mese ah Awurade nti players wɔn nhunu sɛ yɛwɔ foul bi wɔ hɔ nom a ɛwɔ sɛ yɛte sɛ yɛhyɛ wɔn fork seesei wɔn bɛka sɛ oh yɛn na yɛdii kan hyɛɛ mo nti no Sɛ ɛkɔ five a, ɛno deɛ na nka yɛasare but three no deɛ, ɛno nso yɛde abɛyɛ yɛn ayi, hallmark sɛ yɛahyɛ wɔn three times. Nti no kɔ supporters mommɛhyɛ adeɛ no mu ama. Ɛmma wɔn nhu sɛ sɛ ɛba supporting base deɛ a, ɛyɛ the whole Ghana yɛkɔ. Well, Lord Opoku nti, Democracy Cup on Wednesday Ɛna wote sɛ Nigeria ni bɛseɛ wayɔbo well well paa. Wate bi ayɛ house ho. Ɔse you use your mouth to do your body better. Wate bi ayɛ house ho papa. Na sɛ na yɛ na provoke house foɔ no o. Wo sɛ afei no mo ni abere kɔɔ. Ah Zach wo na abɔ sɛ ha deɛ wo na wabɔ abɔ abɔ a. Wo sɛ no legend kyerɛ ɛyi bi ɔsɛ wogye bɔɔl to wo left a fa left na control anaa. Dabi ɔsɛ ɔno ɔyɛ lefty. Nti sɛ woyɛ left deɛ a sɛ bɔɔl no ba na sɛ Wode left no gye a, na wode right no ayɛ movement. Sɛ wode right no. Wode left no agye ato hɔ. Na ade ansa na ade right no abɛfa. Ama ama wo kwan ma wode right no agyina yie na ama kwan ma watumi ayɛ movement. Sɛ woanyɛ no saa na wode left no ɛyi no right no mmom kɔkɔ gye a. Ɛbɛto left no so a. Ɛkɔgye bɔɔl no wie a, ɛbɛ delay wo movement no because wobɛ take step a gye sɛ wosan de. Deɛ ɔyɛ fast wɔ ho no di kan fɛ no gye. Wohu sɛ most left footed players no a na wɔn right no. Abare. Ɛnhyɛ da nni mfaso nni mfaso bebree mfa mmɔ wɔn. Ɔmo no ayɛ na they are not like the right footers no. Right footer sɛ mi sɛ mi bɔ left paa like normal just that ɛnyɛ sɛ mi right no but I can kick anywhere with my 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 left but most right uh, left footed players no woyi 10 egyina hɔ a ebi a baako pɛ na ne right no betumi ayi so. Wode waa wode fo w'ani hwɛ even top stars even Messi doesn't ne right no nyɛ mfaso bi nni so you, you understand nti a na ɔmo no they use their left no more aha banka football paa deɛ the leg used to control football ball no ɛyɛ it depend on where the ball is coming from so it depends on where the ball is coming from ɛna wobɛ use wo leg no nti no for example ti no sɛ wogyina ha na ball no firi wo eh, ada menim how to illustrate it. Sɛ promise na firi ba. Ah, promise na ɛba the best leg a ma use eh, to use the left and control nti wode left no control yɛ na wode right no ɛkɔ. So ɔda aseɛ sɛ efiri other side sei na ɛba a use the right and control then you are going nti ayɛ na depend on where the ball is coming from ɛna bɛ kyerɛ the leg that you should use but left one deɛ ɔmo deɛ nfa ɔmo no baabi a ball no firi ba because their left no ɛna ɔmo use no more nti no ayɛ na ɔmo mostly they still want to use their left control the ball and use the same left and move the ball because ayɛ na right no ɛyɛ na nhyɛ da ɛnyɛ nti ɛna na ɔkyerɛ sɛ at least all this thing ayɛ ne nka ɛsɛ nka kyerɛ no at the basic n sɛ Ghanaian players no kura wɔn sɛ bebree etumi like ɛ mature na these things no onim nti ball control nso no sɛ wɔn ho ball control a ɛyɛ the ɛyɛ the most important aspect of the game. Dodoɔ naa ni mu. Yeah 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 nti ɔbɛ control ball biara no na ayɛ 50-50 ba ball deɛ ama opponent no ball deɛ o control yɛ sɛ ball no da wo nan ano nti no ɔprɛsi wo mpo a because of how you control the ball nti no ball no da wo nan ano nti ɔntumi nyɛ hwee ba wo control ball no time biara ball no bɛ 50-50 a. Opponent will be pressing you sɛ ɔnim sɛ wɔn ɔbɔ ɛdeɛ sɛ ɛde ma waa yɛkɔgye afiri ne nsam. Nti these are things that I think sɛ if you are able to yɛ ho adwuma adwuma at the basic na kyerɛ ɛbɛboa ma players no nso ayɛ yi. Ei, obi se sɛ te ɛnkɔ baabiaa o. Ei, Kɔtɔkɔ supporters no wɔ gyidie o. Saa, wo so wode w'ano atom bi, okay.